Abusia aha Bobie Ansah media. Abusia bede na eda ho no. Enye otwenko abede o. Na mu adioku enso ka ho bi. Bede na ya boda ho no. Enye otwenko abede na mu adioku enso ka ho bi. Ni nyina ne sen enche ye na Asante mawura eto ne nsa efe omanfo nyina se obi amra na yenye bi famwa ema Komfo Anokye teaching hospital atete apansam no na yempene yensiesi se de be ya yankase yi edi enti penufo se obi nim dwonkoko a ade be chiso na ohene freye no omanfo so age ne so ene ebrenu duru ye no ohen bodwa data Komfo Anokye teaching hospital na nipa eba yie emu ministers empenufo MPs ene businessmen ene actors ene omanfo nyina ebo modern eden ebae na ho ene ohende to omanfo anim se ebusia hospital yi eye nyina ye dia Ghana fo nyina dia se ho chiwa ha na obeba obi ni mo bi an ho be chi na obeba enti esremo ade no esei se si ejaya to yankase so esei egu yankase so enti obi anyi bi muwa ema ye fanhwe hospital no se be ya bibia betimi akoyi ama ye fi se hospital ne si wo no obi nim obi a obeba ho na mpe ohene eka asasem wie ne nipa age ne so na wona wo donate wo ha donate wona wo send through mobile money enso so send mobile money link no na say number no na daase no na omo so ye den send ma bibia so ye den koso kama na no na nipa bi a omo pese omo fa sa kwanya no so no omo kaseti Asante mawura enso so kasa no omo ka omo sam bebre ebi kire se o start sika every omanfo no ho eni kwan se oye saa oni kwan se kai hu se ohene sorry gina se oye bibia omo se enye nadwuma otena se so a omo se an na wonye hwe ene omo fa ho kan sempa na omo kasa nyina no so no omo ni Ghana ha omo ti abrochi a omo nye sebi mpedu Asantefo ese ohunu se hospital no enye Asantefo dia eye Ghana for dia because obi a betimi akọ momi ehwe emra na saa enkrofo no ekeka nsem bi na omudi gu sebi preduasa opemso animu ase efi se ope Asante mayie ope Ghana yie no momi ehwe ebra na saa enkrofo yi ekeka saa ensem no edi gu Asante mawura animu ase ye ba de wo ho no ye de beto so no hospital ba ko pe kura no otumfo ntima nsi ne bo anye hospital ba ko pe kura otumfo ntima ntunu boto man ko ankoye osresere sika o de beto abonti mo de mwano Asantefo do na me say Asante ni wuchire no kwa firi atade no de ye guy o de guy onam na ye twe no onam na ye yire no Asantefo na saa na do te Asantefo do na saa na omote ye obi kwa firi twe ande boarding den buru ni de radio mimi ni obi andi competition teva ena ohene pomu a ba mane ye bega wo tumfo tie miye omo twa omo asuna gya nkwase asem no ntime sere sky jimi sem na oto and otumfo akọja patata se Asantefo nsa bra tia 200 Ghana na fanko penti Komfo Anokye na to de tia ne tia se fanye den ye tia se kwase mpanyi fanko fu plane ye tia se kufu kwase mpanyi ne ba omi agimi for o fanko fu plane ye tia se skar mo so fantan kan fan di jantra for otumfo se tutu and the waje ekufu ado MPP adwuma na oye otumfo se tutu is starting from Asantefo and ye tia Asantefo 200 Asantefo tia eto 7 years ama aban otumfo se tutu ayeni da ho na wo de sai hwe de nipa bi ekasetia no omo kasetia nyina omunya Asantefo nipa mienu no mama biye oyebunu ni twene Jonas oyebunu ni Kevin Taylor oyemfantini ni nyina ye Asante ho tanti twensem omoka na bisa enu ani nansa asem am di kan se enye otwenko na ne bedeni na emumadioku enso ka ho bi no na ambulance bi a efi Dormaa hinkro oma refer obi se on fi Dormaa hinkro emra Komfo Anokye teaching hospital kai hu se oba na odidi sante na tem se no o kasetia no obi fi ni krom a ya refer na ba esen se instead say ko mu nyina be ka mo ho bom se mumayemwa na hospital no enye nipa ba ko de ano omo kaseti anke hospital no benya anka agu hwese ye de obi free ni krom aba Komfo Anokye teaching hospital
Abusia asɛm a mekan sɛ ɛnyɛ wɔtwenko na ne bedeni na emu madioku enso ka ho bi no mum yɛhwɛ ebra na ambulance na efi Dormaa ahenkro eba Komfo Anokye teaching hospital no mum yɛhwɛ video no na ewie a yɛde wo ho so yɛde beto asoma hwɛ yɛka sɛ Komfo Anokye teaching hospital na ɛwɔ ho no ɛyɛ ɔmamu no nyinaa de a na obi entiaseɛ hwɛ sɛ obi yare ɛwɔ Dormaa na ya transfer no ɛde na bakuma sɛ ɔmra na ɔmagye ayarehwɛ ɔmra o na ɔmagye ayarehwɛ ɛwɔ Komfo Anokye teaching hospital ndi sɛ obi ti hɔ no ɔse eni kwan sɛ AsanteHene ɛboa ama yɛyɛ ne yie a sɛ wahu nipa na dwene abisa video no ɛna etwagu no sɛ wahu video no na yɛdan ɛna etwagu no video no na etwagu no hwɛ yɛse ɛnyɛ broko enko na dɔkronko hospital na ɛwɔ hɔ no bibia betimi asi babia wo bia betimi refer ama ɛde wa ɛdan abasa hospital hɔ na sɛ ɔhena sɔre agyina sɛ momeyenya bi mfa moa ɛma hospital no ɛmfa ne tuma pamfiri a mo say hey ade no akwaye saa o stoti asantefo o stoti asantefo o stoti asantefo enipa na ɛde ne bae no wɔyɛ santini ana ba bi ɛde ne free bae no wɔyɛ santini ebetimi abase obi kro obe contribute aboa hospital no onko hoda owusu a obewu ofie ama omomfa ne ma ho enso aboa ama hospital na ede yaye bi aboa ama bi akosie yesi se wunya bibi mma wase a memmo no kro no enti nsɛm a omoka na o stoti asantefo na o yese na nya nadwuma enye nadwuma nti on hwɛ ma ade ne nsɛ ya na abusia yenyi saa otan no fi o Asante de wuntumi ntan Asante o obia no nipa bia no obetima bra Asante ase gye se nyame ba efise abrofo no kwa try o mantumi etuo kura try o mantumi na wo social media wo se ofie na wo type de wo di credit yenyi otan emfi ho na ade bia ye national interest no yemfa enieden ene unity enkamum ne yemfa moa anye sa yebekoko yeye bibu ha da bi mempre yeye bibu ha da bi mempre ubekom no na uti kumase na uko school e wo takrade ubekom no na uti kumase na uko school e wo sirem enso se bi mpradasa uni nyansanti yesi hospital e wo tamale no o se tamale de hospital de ade ne yekusi wo ho enso uko school ho yare ye no ho ne de uko ye o ye de uko ho what I say enti se yanka ye ho amom na yan fight for ade e bebo ye nyina national interest a ye bekika nsem bi ye ko ha ne ye ba ne ye ade a ensem fata ni nyina yankasa ne betia ye mpanifo no nyina no obetimi afa private jet pa na de ne kwa brochire o si hoda meni umienu ne ye besofa nti mumie nyi saa otan no emfi ho ne enye bi mfa moa obia no obetuma bra Asante ase Asante obia ntimi mra Asante ase abrofo try o mantumi abrofo kwa di tuo ni ade o ma try o mantumi o enti otan ketenkete ade bi wo ha sei yempene yenye sei se ne wan ko hospital ho a memekọ ho eye menu mienu enti na ade ne si ho enti yenye bi mfa moa yenya isa hatred where you see Komfo Anokye teaching hospital na wo ho no ya refer nipa free baby na eba Komfo Anokye ho no baby wo ho a chopper na se helicopter ana esi ho se emergency bi ba mu ode a ka ebedile a omode Air Force helicopter no bekwa of sisters ankrofo no e de omaba ebetimi ato me adenti na yen kan mum yen siesi ade no se de be ya yin nyina nkase ho betoye ne yen fa politics any tribal asem ento nchen menua menu mienu ye die nti o opem so obetimi aba se o ma hoda ne ho dodo na ono na busia o bekwa abochire na wo nso na me nso nti yenyi saa wotan no emfi ho na yenye bi mfa moa ema hospital no emfa na tuma pamfiri abusia aha Bobie Ansah media na ogusu a wo hwe no Bobie Ansah media na ogusu a wo hwe no bomode na subscribe na share video we na obi aso eden ehwe na nsem a ekoso no Dormaa ne Asante ye nyina nipa baako bono ne Asante ye nyina ya kanfo bono ne Asante ye nyina ya kanfo abusia makra wo nsaka video ya share na onua so nya bi hwe Yakobon show makra bye bye.